Previously on AHINTASEM. Nura. Adiati. Yeah. Mabedi da ko bako. Nana. Semana. Elada. Elabra. Nuku. So be up one man swap. Yes, AHINTASEM to say Japan and Tatia free titio. Resanting, I'm your boss, only assassin to say Binono. Bama, why? Is your man a somewhere? Nada, no so. One TV. Bama watch it. When you money? Chame. Me dey wo be catch me say. What it say one in am krom ha mfiche say na me gi wachinye. Onu me ko so kakra kra. Buachi. Me busaw. E de be asam na oden for me be catch. Oden for so say. E me kan kire me say. Baby, I'm a conto kwan. Tinoso. Na me nkope no mra. Bana me hu na ma mensi kuruma bi. Ana afa ye dan enti awasan aba. Me kura me nim se ma ba. Na nka me fa man wa. What to say? Ayewa me kudidi. Me jano. Ayewa. Me kudidi. Bema, she me catch them. They say what therefore, but tea and an edge kakra. Enti,
Say wo se wa yewa na abefa yo said you sign ko ye hia okuru ha bi. My mobile. Not your more. Abusia. With your mom in this moment. I have any with the Simon Sonamodesi, and I am also said, dear man, when I be maybe a month fan channel. It's been sippy. My cobra quite mobile. A moko, Moscow. You can consent be why. Fan channel. Anahima, with your message on Makasaka. Kasana meet you. Watch it. And be my wife. So, say Mako, a queenia. Papa. So, when you say to your uncle, if you dream, what when me, I am your numpo. What's so quiet and walk dinner and sample wapre? My brother, papa. I'm a contra, Sabi. When I'm soon, walk with Jan Quine. Ya, permanent free crime. Sabri, baby, and I'm crying. What be general someone faint? Said the Akuko do and now. Nanan Moshe, no more fine chow. What may do here, papa? Oh. Chame. You have resumed. She said, I'm going to say, what do you crom that other? Come on tomorrow. What do you crom? What do you crom, dear? You could find a bra. Now, so on to tia. Anaima. Minana. Pacho already behind your bonnet. Pacho, ya pasi anu din komobi. Dear Semanana. The Pacho, I have learned to be your friend appear could be your name walk away. Osolia, Odin Crofon Conconsasa Empo and Pennyform and Fiona any wumpo. Osolia Odin Hong Conconsasa a fomo a demo and feature Osolia bets my demon Hong Conconsasa. Enti. Young Claya or Cremo, Ake, trouble say a preser, ya liber 2 only. Ate. Yadia, you say, Anka, dear, appear could be a ain't. Cabaya and Camun Chanes. Nanka, Crolinia soon. Nana, Madame was. What? The Mosipa Mate, Mabona no mean amani. Why? TDBCBA, Mobete, my dear, what it? Pass the chair. Nana, already yes, and Sakabi as I level. Yea, Mo. Continue about 1 pack. Mo Mate. You, and me. One and another why? I don't see any. Why are you matter? More than 1 year up here could be more young for our power. Chiami, may I name someone I will be Jina Howard and Comasu? Hey, the baby, share and Comasu. If he said, what would you know? A choir, which minute or my comfort fast so Mamma conto. Ayakayaka dear, the year no, a quone by ya, you couldn't mean soon. Sanka Kamen Kokra, Comedian and come say, you channy, said the equivalent. I, Madame, I mean, no, I don't know. So, may any day. Who say Yano? When I bet me. Would you know what say? What you see a ponumuno? What bray? So when would you walker? O beer, ne new huno she.
Wona ko gya ne kwan gigina mu. Na wo wani tuatua ho. Onsa wo de wo say wo bre kakra bi ni o. Na che sa ma konto de. Mani due. Naima. Madam. Ntimi kaka. So woni msa kwakutre nye de. Na etwa mo wafo. So Naima. Madam. Yinyina aye dawo. Woni to nufuta braba wodi awosem. De ope bia no. Fato. Me de e ka me nko a enka kwan a wo me de akwara no fa so a abrafo no gya ne kwan no ka nya ne kwan bi saa na ma ba cho mama mfantuntum obufu nya se mo bedi sotrobone na sere mo wa saa mate benifo se waka odefo woni ha wono so na wo hye ne mra enti se odefo ba na se wasi wabuso na emom wode ache na eno de Hey, how much? With the man, I'm some from him, says you. I want me from. Now, some of whom if you had me, who was me, would you know? An intimate woman, Sassan, young from her. The men come intimate, Nasobra, Nebetibi. A Jimmy Sim. A wow, Sapon, come Sapon. Annie. Me Wahano Paya, one more coy, Nana, is even coming to me into baby. Nana, what are you? The patrol said, "Yeah, okay, said, who drew with you? As a moon young twide,
Na me ba support dia ba mu dia. Me pa cho. Support ba ya mo hu bi wa ha na. Nana. Wanya ne mo hu. Wo dia nwonsam nanam. Asem a support ne memo miunu. Support ne nyine che wo mo kakra. Miunu ka no ho. Nana, betie ya nkole nana, ye ne obedi nkomo kakra. Na mse mo mara. Nkole yitena ase ya. O mo sem tia. Amune na mene se. Eye apia kubi. Ye mo ne chamsu okurum hai. Konkonsa ni apia kubi. Sa apia kubi no. Nkole yi se nana, ensem ko su kurum ha. Ye nkole okurum ha nyina ne yadwene ho. Ene de beto wanim. Na mse menana no, mo nka nkire me. Asemu a obasa pon bebi na no sanana. Eye abrante ne frɛ no apia kubi no. O nkonkonsa ni oti kurum ha. Nana apia kubi edi nkonkonsa kurum ha nana wo mu obi ya kwaka nkofo ho nsem. Wakaka no pa, kwaka na wia, ka no anwumre. Nana waka ka wo na ahema wo die. Wo nkonkonsa edi nana tworobo na ho nkonkonsa. Nana no matena nkonwa nyina da. Ese nkole no masam de se odi wo mu nkonkonsa. Amma yekuro yetimu hwana ni wekakuru enua ene nhoma. Ari sabe mu owire mu nyina mpo atikuro mu asem. Ana asam kasi o agye mensem. Support ne na ofofo na kasa asem kiro. Asem amodi abreme no. Nyame so nipa ni mu hu dwire me pa mi hu dwire me nana. Fena be se betia na mafo. Enkora ngitu we hu se kuro mu ha apia ku bidie wo ye nie. Na me se ne yemfra omra. Min ko min tintie. Na so bra na me fa nto ani ne de sese ye no. Yanyo no ho. Oba hima wo de disa sase mi. Wo sha se o ka so ho adwuru wi. Me so kura so mi tie wi me so ho adwuru me. Awo se kura gu me. Apia ku bi. Oba hima. Nana. Mene nkwada na yadwe. Correct. Se nkwada kitinkiti we atimi atrase ye hu bibisi ya. No o si ntwa apia ku bi asu a. Me no mo yadwe. Ekosi se. Ewiaso we yayi wo. Enye bibia na se bi ebru se bi ekronto. Ye mpanyimfo do hu. Davida. Kan asem bi etise. Correct. Enye bibia na nanu betime yi akire subankwa ahire. Anasa akonfo. Ebi mpa oba ahema. Bitio. Na nananum na da sa AHINTASEM yedi. Edi akire mofrai. Si entu ho na mo. Wakasem. Ekosi se bi obru se bi ekronto. Ahwe yi a yenim bra. Apia ku bi obe peja asem chencherenche bi. Edi abesu kuroi. Ama kuroi da nyebutu. Yase kwa chire bi diampo ni chire bi diampo koto me asam yensa. Oda sani bi antumi anka nse hu antafre no. No oda sani bi ni hu bi. Yenim asema apia ku bi ebe peja abetu kuroi so da bi. Enti bi na nanum na da sa AHINTASEM yedi. No mo di fan kwa na yeso. Tie ni ni yehwe ni ntwa apia ku bi asu se de nkwada ne ka. Panyi se bi obru se bi ekronto so sum fidie. Na se sum odum hu na asase so totimu so hu. No enye asuma. Ahum ni aham ni ahahunu na wiye. Ti apia ku bi suban. Na ehwe be kra na ehwe no. Be ni emro no. Enye futu be kra so emfa na apia ku bi. Eji wo so nya ya. Wo na so yiye. Ni etwa na so se de mofra ni eka no. Ene na sadia. Na yase ma na no tworo bona. Eni manimu ya wo de yenye ntana so. Ese na so ye de yete. Etie. Na no matran konye nyina da. Desa apia ku bi. Opa de kokwa ahwe ha. Yete da nam. Ye de sere apia ku bi. Yeke se kuro nye ne de ya. Dabi. Agusa. Mama. Medikai ka bibi a chiro. Se wa wani tua. Se ne uye funye nyine kodre. Ya susu awo. So ya die for die. Ya susu. Wa no so be obrempo makui. Na ochranko. Se okuha hupi na kotwitwe sempe ba. Tiudia nia ehia upia kachirane.
ne opi bia me atrubuanda me yama wate aduane bia bedi bia ka kire me sesese me na me yama mpo me yama enya me kura so o ma wa me pre o me tubia ma yam so ma wa me pre na o me tubia ya aduane api bia dia mo enti susu wate boy mpo I'm crossing. He said, you're not better than mamma. Emena. Therefore, met me. No can you met was you. And soon pay for the kind, so about 5 francs. Also, can't know now you said the bay I walk count now quite was what. Oh, me. Oh, you know, I could say that me person be able to call you a coming. I was here, and not the head of great, so none a best you a while to talk on as well. One castle with me, with a dear Masha Sharp. Hey. Come on. Go.
Na chia me wo. Na ko ti odama. Odama, obetiam na to na nanom ade hyetan kunya. Se mpanyin se, sade akine anti asem fofora yichi. Nanso asem ayati die. Ano de. Se bisu obreku so anadwo a yemusuo. Nso obreku chani bi atiem. Ye nyina nim se nana otiapo ne ho enodo no. Enura nana akoda ahodim. Me wo ho na oba panyin eto me nkra se asemaba. Ni nyina ne se ahomachin ahenkwa so osore apia bontia. Odefo na abubugu baby atie ye. Ne ko yaro ya. Aye. Na me abubugu a wasa tore mu. Nana. Untimi nya ho hwe. Di asem. Ampani empire be hwe no na enye papa. Na dia nwa kwara wasem ni se. Eye na yira kosua de. Ye pere ba bia ye hunu. Watu pia fa agyan. Kosisi ye kasei ye hunu ba no. Enti se beton safre mu a mpanyi se menkum tirim pro. Asem no agye mensem. Tu bia mfa na adwemra. Ye mpa asem no puma sibre. No dia no marama. Hey. No marama. Asma kontresi no. Se o frama mani ti ane se. Oba pani mananya ntie. Se aw machi na henkwa tu mi ka bo na mani. Se na osore na da bo no ha. Otor mu no so ntimi san sore na ntie. Se okobo kontra mani. Ere so ne mitere so a. Fi sabre no. Mu be oba no wafa. Nanam usempa frame a. Ana mo butu afa ho. Ye hu die ntie ba sa. Tira ma tun safre mo sempa. Nana kunti. Ebenku. Se mitie wi a. Pa chese. Nana obubugu ho. Ana ne yere akwaso ade nso so. Ehwe ba bia ye ho no. Tu pia fa agyan. Akwaso ade. Ana epia ne hu nso so ana aka no tie wodwane ko na busuafo. Na ya wo kuru yare na odwane. Wenye mo. Anton kunya. Asemi Agin Chelsea. Nana Ebubogo. Wentiminkasa. There is why every son has a swap. There is no. Ya Yesu Musa. Nkayokwa kamutimi wagu. There see there. Yesu Musa. Tie tuwana. Ya don't why are they? Say no be agre. No munche ma bi na nya kwa. Edia na hwe nya braje. Asambe ne message ya jama se die tumpanda. Sana na atwebonda. Ebubu abuho. Ni yesu ye na ye mhuno. Na sambe na bushape na to bi sey. Wode me ni fahe. Asam kase na ato no. Wode me ni fahe. Na mo je yenda. Mami eme muso. Na mo bia etu ya ebeti ye hu na ya de yase. Ene ba bia ne nya kohye. Ya hwe etu akwa na se mo die. Ehwe maso. Ehwe maso. Chame. Ai ma ora ma echi oguru. Se mo de so cheme. So war cheme. Zo ne kasu. Ya konyo yenti bi da wo ho. Obi mpoti fie na nanom penso. Obi mpoti mpa ye dada. Eye dey.
Ada samodua me penso. Na me hene twrobo na. Ebibu bugu ho. Ahwa sam ye medan. Be kan de sananom. Munyina munya memoa. Ebe bibiada. Ye binya no oduro no. Yakwa kope. No oba no so. Ebi ebobi so nim de o so to no. Ye ntiare echi oba so ye hunu no. Enti mase oba ni kuya de. Eso wodwane. Enti sa. Ebi bibi so to oba no. Ti bi turu mi no nyina ho na mo. Ne ye ho de ye koso. Ye meka no no. Ye bibi aka bi. Na madam mo. Na chame so ka meka no. So de abuja pani ane oba pani kan de. Ne kwanso a ne na ntena ho twetwe no bebre. Bisa se bio ade akoi ye ne wani nsu huna de. Na de. Ye waso eno so nti asem. Enfambo ni bi etwam aye wo hene. Nanso hwaro ye nti. Nanso man kwa aye de. Nanka ya hunu bibi ese wadaro maburu. Ya o kara kam yentie. Na fe ye huna mo aye se etu. To sempa. Ubetie amnato nanso man kwa se. Epanyi si adwumo da atini wura no. Nanso man kwa wa hedie. Sebi epanyi si ewo bi na awie bi. Sa na adwuma na aduru so no. Sa ono na ohwe petetakrama ohunu bi ase nyina. Na daruma. Eyi na adwuma. Eti ekwan bia obefa so a. Ode ehum waepa. Ebebre nananom no. Ijama no. Omomodi a wonna konfo nhwem. Na ompe ahoto ema nana. Ema kuru mpa na ntuma pa info. Nasma kwa. Sari yoro asiere no na kontri wose. Dia du dia. Wani mu a. Pero fosse chamia anim na samka. Sina na wasu sempa. Hey! Kobiri Jimio. Kobiri. Next on AHINTASEM. As you ban, and I want to name an. That's all one name and Tana. I didn't say Hono. Ah, why only put surely be what did pass or had the bargain? I didn't make us our own female. Huh? Make us our own female. I tell we and Mimpo, what did you? What did you? Ah, I didn't. If just agron. Ah, why are you here now? Yeah, only Padasan, yeah, Bonnie would ye, yeah, Cronum baby, Usu would you see, yeah, Bonnie Suma, one and one better, yeah. Baby, would ye, one concern, baby, Usu would you see you, and so Bonnie Suma, and I won't bet that you. Baby, I'm on out to baby, Usu would you see it? And so Bonnie Suma, and I won't bet that you. Sunny any pair of my kunkum. One concern, baby, yeah, would ye baby, so would you see you? Yeah, Bonnie Suma, and I won't bet that you. No baby, I got my baby, and if I cook my kunkum, also would you see it? Yeah, Bonnie Suma, oh, no better deal. Yeah, Bonnie Suma,
boni suma o ye ni pa ku bebrebe ye ehun bedeli ye boni suma o ye kwa sa bebrebe ye ehun bedeli o boni suma o ehun bedeli e jama mo bebrebe ye ehun bedeli o boni suma o ehun bedeli e mona to bebrebe I would Moyaka go bebrebe